me mpeni pa on de kansa ma no obon konkon hwe ne chi kansa fofo se oba no edi atoro no so ntimi nka no kra nkyerɛw na so abadaye nti o defe oba no a ma men kansa mkyerɛw me ne be famra kwanso no kra pata kontompa e de etwa yewura se eye agudi a ayira die na onim fa so tu nkate be dugu wanu a e ba koda no nkate boni be fra ma wo proje wonu na tugu e kire se nkate boni wewe se obrapa nkate boni be to abusua mu a ye die bia ba abusua no bia no tugu ai no kontompo ni da braba ni we udini aya no ma kone kwa tifiri kwa hunsi ono aba na afa bebusa aba na afusemu a aba kwada no nkate bone no abetu no ototo montem sewa Kofi. Bonjour. Kofi. Ete nkwa na wodwene. Ah? How be pa na wonam a maba begina wanim atrase ahwe wa. Uhu se ni pate unje. Ubusa hawo. Asama to je wa asam ketwa. Me dwene ho a tese mi hu nya menye abusa se hawo. Hawo be na so che hawo yi. Kofi. Eje wa asem na wo kanade. Sa asem na kwa anfi. Enti nya mana nanom. Na brewe mu na se wo mpai bia. Bubi ma no. Gunsa. Efere nanom. Baby akodi ye ho hwe ya enye yebiem. Jamaica won't ase. Nti ase sa. Ede mati ase. Adi ntina won't ase. Ade ne de he me na. Mim se je wantimi nye sa ade no. Na me kura menti ase o. Si ni man konfu kroma. Na nanam so wo ho. No mo hwe ase omumfa ho kra. No na me nso me eye madwum na no. Ase ma siesie o ma konfo a ano ase nke ko ma konfo. Na nokro bia wum bia no waka kire yen. Kofi. Ebra ye dui ana wo se mabunu wo kroma ne. Ye sole ne ne ai kroma yen fo kasa. Aso mabu mani egu bibia so. Osi ekwo ni no mu kasa. No munye bibi mfa o man konfo na ye ni bi hono eno. Anka je wa asemu nkanya asem bia. Ki ahwehwem kura mehu ne meye. Eno no. Waka asemu. Osi bia so betra ha wo dwene ho. Bonjour. Kofi. Waka masem. Aji waka fra watini. Kafra na mesade pa de o me ho adwudi me e wo susu ribi ko yi. Ne ntele pa susu ampa sa o yonko aba o fie na bibi akoyira. O se da o dia sa o yonko yi. Just ye ka hwe cha de pa ante. Nya de pa kasam enpi za de pa. Ade na esin me de mun say yesan. Iti chai ni mamma nenka. No papa nkasa papa. Yonko no on fai. Menim de suban onya kronfo onti menyesa. Menya de pa kasa o se da.
e kwa be fa so ma ne papa atwe mo so no wanka se be ye ho na ne wasem dada na aya de won de ase no wasem bi na wabo wato bi na waprepre watwetwe wana wabeto na menem ene wo mia wo se efe ni panyo ade panam kuma kutu no se wonye bopre no betwetwe so de kwa mane no asan mu kafra wate kafra edio de shedin sanza won se sutwa na anwa ye betwa wo ane edio adepa makabia chadepa kabia adepa je wanyasa fa chano adepa se da yes sibili me braço sosa wachinya kwa wachinya papa ya poko no chau So le kunya leso. Emi wano. Sabana fusemwa eba kwada no katibone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja ya soje ye uye veni yo enim de enyo ofe asanse eje wasem ya na ye mienu sewa ayem se o ntimi mfa gudie eye wo mienu eye wo se eje wantimi mfa gudie hwe adepa o kwai hwe ha ade na wo yi wo ya ma eje wa ne mwa na dada wo ba ti woni yiji wasum na mense obibi hwe eje wa no na nam ho sa no ema na nim din na adwom no se okra oboduku ne na ada o eje wa de otumi ye eje wa e ka ba deta na mense wa ka chem se wo ya ne fie ho no mo no mia na ya na mato na reka sanso obi di na asem jawa so odi sie otibi hwia ne papa na ma odi abanya odi che papa e de namba no osi koso a ohwia bi nya koche onya kronfo ni po otimi hwia nam agudi no ho otimi hwia be still faji wo ho nche ne da aso twa se fatani bia mo fama ne se wom sewa ade asma okay wujidi ma jia me na bonsu aguso ade eo manu kura na me ka chew no se wo ma je wa fa ne ho de alepa me di ho yawo na se wo kura wanu nnu badwam na me papa pema se wo tiri da ho ni nyina se opa se wa no kura de menka me papa no me na me papa o frem ya medi ade pa no kura won fa frem you ta o frem ya gudie preko pe esa se me hu hia no ne doba ba ko pe se sei na wo ka dia ene me pusu me ho ama na wo so me papa ama na ye de wo se wo ye pusu ho ne ente won ka nunum pusa me pusa wo pusu ho o pusu ho ye pusa ye to kankan na aje wa jina ni so adepa asama na waka no fo na isi fo na tshedi bibi ofrimu fia o mokro no bi oba do no kro no baba sia mi kan ni ma je wa yo no pa fia no mo chewa ye mbe hwe ka se ni wan kan chim na me je wa di akro wo so kro ma du ho yaw bi se wa ma du ho yaw my den onim se na je wa tie nti wan kan kire me se na ma fi mani ko na me hwe no ko na wo si ma chi no obedi nsem hu
Sure, Ajewa wonye why. Waba sewa, ewudi, enta to so bebrebe, mbojaka go bebrebe. Papa gudie ya yire yi a chinchire twan o se ye edewe na betie mi a kan to ye boase afi papa wo do wo betumi ne na kasa se on to do boase na ka ye hwehwe mu kakra e bia na nya jewa ye to ye bo srew Nana, mempe de wo ye no. no me nya boni o Nana mempe de wo ye no. na no aye wasam den se nye se na wotie ino ti ha nkwala mu a besi na prekope waye twan enye Nana, edi na wo so wo hunti a wo kekasa asem. Nana, se wo twu mu kosoro ba fam a mesi agudie no. Ajewa na afa agudie no. me hu bibia na me nyansan mu no yetu ye bo anka mepe ka mepe na se wontie me dia wo ma me so kan bio mo yo hen yire ti bi betu nanim no no okuna kasa ma me se wo si wontie me a Nana, ewo mu se wonim de. Enso asem we nko ade, me na menim de. Ajewa na afa agudie no ti aso twe fata no. Ye de bema no. mate na se da ma nya jewa a ba den Ono a enyo obia se ajewa. mate wo ma me ba me ne be kasa Bia me do se mi yi makoma manu di agroti mi ye mi sei. Eti mi di ma wu sei. Nkati boni wawe sabra. Ade na nwanwan. Mira we di. Misre wani di e kasa kakra. Ase eno ma bi kire mi so kakra. Eni nti na metu anamo se me no ba be kasa. Nye me bi kire wo so. Kakra. Eye ajewa ensem semi abakuru yi mu. Afokoban. Ai. Ana nka me kire ma adwene kakra wo ho. Se nka wo benya abotere. Na nka wahwehwe asem no mu yie ansa na wape asem no epuma sibre. Ekusi se ye mpentem emua aten. Nka beye se nka wo ankasa obetu umpanimfo a omo no omo so ewukuro yi. Na nka baako akwa ohwem. Ama ye hu se asem ajewa ye de ato no so no nokura na asanya nokure. Esense wo bebua aten empempenso ya. Ano na kire ma adwene kakra. Meseme no ba be kasa se ekunu ene oyere. Yo kan inaye. Ade kan so. Na mpese mbusaw. Na sisi no. Ade be pa no mu na bofra no. Adansi ye nyina echi. Na oda sukura wo mudie mu. Se nya bofra no. Ena afa budie. Eri no. Mira, die me minim ne se ye nhwe nipa esu ne ban ho. Emfa mu anaten. Ekusi se ajewa wo kurodua mu. Minhu akra no ho asem bia aye kro no ekwan so. Ene nipa nso de ebi bedon, ebi betan. Eni ntina ema me gina eho se wo ba atan a ye bua me bafo. Yo kan de wo mu de. Nanso no o se wo de hwe wadwene ti ko se. Fa hwe wadwene. Nipa sesam. Obehu nipa ne. Wachina. Britiem no wo su fufuro. Nanso de okay. Ebe kwa adwene mare. Eni ntina miwa me ka kire wo se ma watena nkonwa no. Enso ntu hu anamon. Enko busa kire ansa. Da de ye kan nyina no. Etimi ayede asipo. Me ma adwene na me kire. Akoda no. Papa ma meboa. Ma meboa memfi. Ye no kan ya obo. Ye wo kan nyina me gina ha mate. Me ne o ma me di nkomo. Tete. Bata. Asama o kan ya wote ni se ya so obo. Papa, se me na kan ya memfi no. Ana waka kire na wo so wafa ho nwa na obedada papa. Papa mentie no. Agudie no me se ajewa na fai. Adepa. Mira we de misro nya se meja wase.
Meja ama wo no ba no. Wo dey asoma ba. Ye ka enyensi. Akoda ewura mu. O kan se foforo. Na no wo so de kwosese. Ase wo ba be sen komo no. Ama se bia komo na America no betie kura na. Akodai yesi sebe wakonwa bo ase wa yimframa ya nyina chinye. Wono an yonko no. Esa ba be ka kire me mesase ma me kan meboa na no yonko na afa. Twe de mi rua mesrew. Mesrew nye se bia metwi afa so. Me pese wo so na ne yeden adwene ho. You want that your kind of meeting. It does. Ade a wo ne nana ye no mempe. Ade a wo ne me nana ye no mempe kra, mempe. Papa me fie me tie de wo ka. Ejewa no me na me yonko no. Papa me na me ni di agro. Enti me nim de America. Ejewa wo yo odwanwanwa. Odwanwanwa wo se me bebo hine ni din ba akono no. Fimfamba ho sakotre. Papa wonye misraw. De ma me ne me na na ka no papa menti. Mama asem na bom nyenyen yo. Me hu de menye wo. Wa bokro no ofata so twe. Wanya obia so ammo ne kro no se wo hene ba. Agudie. Mami. Adepa kwan ode mi afa so wo nana animu no. Enam sa asutwai ehun nsensem ya ka asem ne nana enkokasa na nkaja onya bibia Na nkasa. Na mami sa me kono emse na adepa edi mente. Nam ne nana ekasa na adepa bowura ahimfi hodu gudu. Ka kire nana say me asem na me kani na me boa. De nanu betu mo komonum. Bese ma me nsuo boa ka se ebo me ka se pampam me. Nana depa. Nana no say cho. Cha say on jai kasa kwa ma me nkasa. Wa say abofra yi o. Mama na me de kisi wa ma eden. Ma say no. Oh mama. Ade ade no ma ya ma say no. Nana yonko gure ne ni suban ne onenam yesu mi koka bia manu bokiti. Yes no wa say no. Usi me nya na sama. Meja ya ma. Mama ma ka jo se ja na asema. Me so nana no say o say ma. Wo ye yi o ye ma. Ne wa say ma ye mi enu no akogu anim ase ho. Say na me nka ho. Akogu anim ase no. Ti nana se de. Ukunu se de. Wono de. Se de o si ka ne nsem ne de. Na chese nya de a de me kan no tie. Ekusi say otie ne ba ne de no. Say wo si ni gina ya wi. E na me ba mu. Efi sanya me na me yi wo hene okuru ade pa se chenchena chia chenchena twan ajewa na afa gudie no sa na aka kire no papa so do no nti watie nti ne besi yesa saja wona dina konwa wona yo ye de hye kronkron wodi akonwa okuru mu nti de ope e na ode ne mra ye den to me de ma me sa na me de abufu ye den ebe afie nti woja adepa no papa ho nti adesrade no wantumi kura anwie se ne akola betwa na suo na ona na wo bemma wie anko mama no si kura enko mefua asem ne so enko beka asana na mesere wo ye madamfo me yonko brabu a me ni okuro yi mu nti na mesere wo ja bibia mekaye na me hwan me praye sorry what can I say sorry ko asempa magi ama me ho adepa ede amofra bone sam ne waye se wo ko papa ho bro no ma me din komo na wo ko geyiri mu epamo ma me firi komo na se ede no me pese me church asem no mo wo church ade asem ma ka kiro ha se wadamfo ano me nyi ni so no no afa agudie no enti to bo ase wo ma me kwado papa kasa na wo na dimri ka kosi mu
Sani ye no. Ada na ni titi ya sa. Enti kwan ye de wafa so nyina o ma ye bra ya ye kwa. Oba fe. Ye kasa wuntie. Atwam. Ko sei nkumukuro me pa cho mfa sam no ma nachi. Ya nya ne sa. Enye wa. Wo maame na ahye otatwu. Me ka wasam a o maame nka. Bia meka bia no agima no awo ho. Kese wonu okodi komokura. Mbasa hwan tatwu, hwan ne ma hye ne tatwu. Adepa, Wo so ka ho bi. sa Wo so ka ho bi kosi se. Wo chi akura na ade na hye wo hem. Na se wo bɔ ne due na wo kensam. Etu na futu bɔ ne no. Ya na wo nka yo ho. wa shakola tatwu. Me ka na sam a wo maame nka. Ayonko gure me kan ye. Wa maame nka. Ogima no si bone. Na se fa aba na tete no. Maame, eduru ba bia anwu a, enfa me hye me. Ke duru ba bia da, frimfrim ade ho de anka aka se wo, eno ahye akura no. Atete ne yi. Dabi. Ti mesraw. Dabi. Wo maame, wo ya ye boni ayefo. Minye boni aye o. Wo ya ye nipa wo nka no kore. Wo do otu nufu bi anye yi ho. Dia me ka wa. Wo tu nufu a wo nana no. Nana krokro ba. Nana Ne ontu nufu. E dia butu a. Ayo, eno oseye me emienu. Eti sanim guase na okogu ye no. Me nu mienu titi ni yi a, enka emesa. Enka sa asem maso nti. Do asen ne kwan chi bawe. Wagu hu anu ase we de o kire. Wadi wu ku anu na mo hobi. Adepa. Mama. Eje wa asem de o de asem ba wo. Wo de asem kase pa e ba wo. Nti de na aka kire papa. Na wiye ye de na aka an. Katibani wawe sabrapa. Katibani wawe sabrapa. Kodi. Ensasenka misa mi busa wonsem wi. Se me kosu busa. Na mentimi anya adansefo ama wo. Mentimi anyina se eja ansa wuti. Nenso enkateboni ese enkatepa. Ejiwa. Papa. Anani de twato a ebia menya sa akwanya wi. Ebusa wo se agudi ho asem biem. Senti ni se menim de edikuru. Ani na tena nkunya. Gina ya omobesie. Okode. Kadi umbia kire me. Sempo yonko bi na ahye okutupa mu afa akosi baabi. Ena yonkofo na makobe nkuruma fa se mo hwe na akire dwua. Mo de ayede mo beye. Kire me mo. Na yemfa nkoma dikuru. Eno yesene se minim de besie. Wadawroma. Hummobo. Papa, o me wan kameka me fancy o. Papa semaya, me timi kan jiro bi anka onku ade. E ka chiro, ifa hinta. Papa. Me timi akantam adensi. Kodi. Mini mushi, yes, say, Papa. Say me. Emfa hu ni ja ebeso ogu achi. Empentem twuti sa abo akikide. Ni amfa kuta yensena ho. Emantam ka enya wadanse kese kopem se ntamka ekuta amane. Na emma wa se na otimani mu ka che me se eye san. Sabi esan wo ho. Na enso me die me hu ni se esan nyanyansafo kasa. So be prakase ye san. Na emom ye ni da ho wo awa ewo awonku gurom. Akode me kan we nyina kire o. Wo se me ka kire se mo wani na wo hwo mo free wonku gurom uti wo fie ha. Akura se maka na enso menwe enka ye de akura akwaka. Na enso we mu nyina wa ntemi o. Ene hwe wo na abodadua ma obi etwa wo se de wo pei. Yodu ko agana bia de wo kọ, yodu ko nsuo de wo kọ, yodu ko afom de wo kọ, oba akọ hu odansefo no wan. Me no ti fi ha me de madua bakora ba, na abefa bi edi a obebo mamane, to da kora na metiatia. Na empo aba agudie, ehe na ade agudie ni ko. Na nso me ye de me sa wutie. Enya mo odo mankoma.
Inyama na nanom. Sa inimguasi ama animunyam shema. Imwajewa okure ni ose wahame. Ama nenso abamidi ho. Papa fachemi. Kwali amido. Itime jama naka. Itime ye obi afiri ho. Nenso hunu se ebi adinse yedu no. Dimpenro. Di wotumi no. Oni sijinaye. Oni ni kurura. Mini hwi kabi. Inyama na nanom. Inyama oduna nkoma. Duru brebi na se animguase ama dimpama. Areho ama sidi yeso ni mfaso. La ye she yehode. Difia kamidi. Ani edi amso me ka kire ne nie. Me ne tena kuro yi mu anye yi. Ye na menya. Asiso ameti sesi ya di midua yemfudie. Emfudie nsu nipa. Nti nya botrem. Hey. Sabana fusemwa. Eba kwada no nkate bone no abetinam. No ototo montem. Sewa. Achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja ya soje. Ye uye hweniyo. Enungu ase abekwa wijino.